Baba Yesu and I see a man. I don't compare a so many more yams and then also we think fiancé. Rather than say, Obacasatre. Now I'll be 3 or 4. Better not near a radepa. If I am born in necessity, a radia, a hobrasia, a boy anymore. One Casa Usane anymore. Now what's actually and what's net and also. May see a moon, a bonfire that was baby in Pose or Kayaho. A radia, the air can say, about Ubisane and Nimunamu. Now I Kayaho. Now much Medina, at the beginning of Swabre, and I was say, oh, Dimo, Amen. Yo, and then I'm upon as I said, Radiama in Asia for and then I said, in church like Accra, and Intina, Radia Akaina, so Yabuano, decided by a baboy inti, Ubia Mana Grina, intimima, dear, ye so. Now at me, I should not upon any moonium. I said, I do a mara, I was in Yamapoma. You want to me a day, I will be answer. Now for you, and never be up with Yamapon. I can't once much it may be and what they feel I mean say. Now it may be and never be up. I was it me this also. Now for you to me and fair yes we must say the bear. Bonnet imun come immediately also. And I bonnet from her ever yes we mono. And I get them empire could be. Now the bit me a boy near Emma Sa bonnet from my empire could be no. Any unyago person. She said, I saw a better free radio. Ah, yeah, the young battle strong. And I bet me a gina. And also any bit me a year free, we are say, Bonnie, now made the idea about Quan, and a person young upon call for it me a CC and we pan it. Be a ya, just a do young upon to move ever play. Yes, a be a ya, a ready bomber, it will be a for. Now me and you was saying, I was see it me in whose honey manner. Said the bear, a ready a boataya, just a yandy, we are time from areas of one. And then you are dear and best young upon call for. You know, to make it me echo. The radia samoso and they bench actually to me person be eba asam no suyi na and asam no your person kasa akra fa bone se nko and the nipa be ko osayi mu and the person na dwentwene ho how much sin does it take a mind to hell bone se nko and the nipa be ko osayi mu and then you are na adesua the person na you train adwene iso si you can say ya na what them won say and the so be e can say sika sai ni betu nipa akwaburuchire sika sai ebia obekwa buruchire a oye sika sai sai na beze de chire mo won sai se obekwa bonsanje mu a bone sai nkoa ni nipa na oya ade ne bako bone sai pa ni bi nipa ya imu sai sa bone we di oya ede bekwa bonsanje na fo ebia vanse bia bone we di we kodu sai dia ebia ende me mfa nko bonsanje ini me sai we be so ofri vanse bia hakora ko enkaya inisika de ne beko ene vanse bia ska bi wa ukura de nim se de me mfa nko du nkan na be se de to enwo hwe sai ye so ne bone sai bone pa be sai ne betimi ama ni payira ni pa bone be ni payira ni hu se ene wayira ene be se ye komu na ade ba ko a inika entiase ne se bone e kan wo asem no ene se obi eyade a enye ewo awade anim na enye bone a enye se ye be ye bone ne dodo bone ne nipa be ye bone ne dodo bebre nu a no ene be man na yira ana se bi e ne be ko osayi mu se nipa ye bone a fanse bi a se eye korono a na obi bo korono ba ene wa wi obi ade ene okobu asomasi ene okoso bi a okotu obi da ase okobi obi banche ene yise bi nipa na korono na wo no wa bone bebre ansa na ko osayi mu ana yise wa bone bebre ono a otu nkrofo fanse bi a nkrofo da ya kotu ase nkrofo banche wotwa chese obi nkrofo kwase a se bi a korono a wa ya bebre sa na nipa ba ko osayi mu ana ana enu wachi so nya saa so a dise bi nipa na aye boni bebre ana se bi a obokoro no asema si bokoro no wo bodwaman wo saara de wo kan krofo wo nsam so beko bo nsam jimu a dise wa boni bebre ne dodo na de beko ana mpo ba ne ba ko betu nipa ko sayi mu ana afi so enye emprelo do nipa ye bone so ni mo ejina se onipa e bi a wo boni ba ko pe na de message channel se ye ne hu awadi ti bone sei na be ma nyango po ayi di afiri ne nwuma mu so bi ko obi abrantie na ko bogaman ya yeso wa boni bedre ansa na wade bu afu na ana se so nya bogaman ba akokra de bufu ba
so nya ko wi obi ade a de bufu ba enu ntia na nkyerɛkyerɛ ne sɛ bɔne sai na nipa bɛkɔ sai yi bɔne sai na amayatimi asuro na ma afayatimi wɔ sɛ ɛne asa ebi a ɛnyɛ sɛ bi nipa yɛ obi bɔ gamai obi ɛsoma bosom obi bɔ korɔ no obi kan krɔfoɔ wɔ nsɛm ana ebi a obi ani bradeɛ isa bi nipa na ɔyɛ bɔne bebree nsa na ɔkɔbɔ nsa gyem ne mo sɛ na deɛ yɛbɛnya nkyerɛkyerɛ bi wɔ sɛ sɛ bɔne baako pɛ koraa bɛtɛ nipa kɔ sɛ yɛ mu di a na afei wɔ sɛ yɛtumi tena aseɛ na yɛhwɛ yɛn anim yie ɛnam de kaakaa sɛ bɔne na hodoɔ sɛe ama bɔne sɛe na de yɛbɛkorɔ because ebi ɛnum sɛ ne de tia sɛ ebi a ɛnya deɛ bi a ebi a emu bi ɛma korɔ no emu bi nsa wa deɛ yɛ kristofoɔ na nso ne kan tia sɛ sɛ okay ɛnso ne bɛn so na da o kristoni a awurade agye ne nkwa a otwa ntorɔ o kristoni a awurade agye ne nkwa a wɔka nkurɔfoɔ wɔ nsɛm ɛne obi a wɔnyɛ kristoni a ɔne deɛ wɔnyɛ kristoni wɔn mu awurade na ɔno nso atwa ntorɔ anaa wɔka nkurɔfoɔ wɔ nsɛm ɛnso ne bɛn na da wɔn ntɛm sɛ wɔn ho kristo nti wotwa atoro a wɔde awurade bu mfu na obi a wɔne wɔn hu kristo no wɔne wotwa atoro deɛ awurade bu fu no deɛ bɛsɛ ɛho difference a ɛwɔ believer a ɛkɔbɛ so no na no keka nsɛm na no yɛ kurokuro waka wei ne waka wei ne waka wei ne waka wei ɛne obi a wɔnyɛ believer ɔno nso na no yɛ kurokuro saa nkɔfoɔ bɔne a wɔn yɛ no difference bɛn na da ntɛm ɔ na ne dodoɔ sɛn ɛna ma nipa no ayera mpɛn dodoɔ sɛn nipa no bɛyɛ no ara na ɛbɛma no ayera ne yɛ sɛ ɛwɔ nsɛm bi wɔ ha a ɛwɔ sɛ yɛne yɛ kristofoɔ ne ɛbɛ ne yie bɔne baako pɛ de abufuo ba bɔne baako pɛ de abufuo ɛba na ɛmu sɛ before sɛ yɛbɛkɔ so no ebi de kan akenkan ɛwade nwoma no ɛwɔ James Yakubu eti ayɛ baako anikyemu ɛyɛ edumienu kosi edunum hɔ nhyira no nipa a wɔtɔ ne bo ase sɔhwɛ mu na sɛ wonya firi mu firi wɔtɔ ha obenya nkwa botire a awurade de ahyɛ wɔn a ɔdɔ no no bɔ sɛ wɔso obi hwɛ a ma no nka sɛ onyankopɔn na asɔm yɛ ahwɛ ebi sɛ bɔne bi nso onyankopɔn hwɛ na ɔno nso nso obiara hwɛ na sɛ wɔso obiara hwɛ a na yɛ ɔno ara nakɔ no a ɛgyegye no na daadaa no na ɛsɔ no hwɛ na akɔnɔ no nyinsan a ɛwɔ bɔne na bɔne no ewie nyina ɛwu owuo sɛ James ɔkyerɛ yɛ kwan pɔtee a ebi a mmeratoɔ fa so ba na yɛ saa sɛ ne ho sɛ nipa bi wɔ wiase a ɔne deɛ ɔbɛtumi ayɛ bɔne nɛ sɛ ɛyɛ bi a ɔyɛ ɔbaa koraa no a na ebi a sɛ onyinsan a ɔbɛtumi akɔyi ato agu ɛni na ɛna kan bisa ma kɔhyɛn sɛ obi a wɔnyinsan akɔyi ato agu pɛrɛko pɛ ɛna obi a wɔnyinsan ayi ato agu mpɛrɛ bɛyɛ mmiɛnsa no ɛno nso ne bɛn na da ntɛm sɛ wei no wɔn deɛ oyi gu mpɛrɛ mmiɛnsa no nti na manyame bubu fu no anaasɛ wɔn deɛ oyi nso deɛ ɔyɛ baako pɛ ne nti na wɔde bu mforo ne deɛ sɛ deɛ ɛkyerɛ mu ara sɛ ɛnyɛ ne dodoɔ nyɛ ne dodoɔ ne mu adeɛ ne yɛ ne de abufuo ba adeɛ no sɛ onipa yɛ a ɛde abufuo bɛba sɛ obi ɛka nkurɔfoɔ ɛwɔ nsɛm a ne bi a ɔno korɔ no mfa nsɛ bi obi wɔ hɔ a bɔne bakakraa bi ne wɔyɛ but obi nso yɛ ne bebree nipa bi wɔ wiase a ɔno deɛ ɔno ɔbɔ korɔ no example sɛ obi wɔ hɔ otwa bɛ deɛ otwa bɛ yi wɔsan bia nkurɔfoɔ nneɛma ɔno nso a ebi a ɔno ne yere koraa nso ntam na ɛtwa mpana ekura wɔ tim wɔn mo fo ebiri no nso yɛ aka ɛni saa nipa yi wɔyɛ ewe nti ɛma na yɛrɛ ana otwa abɛ na bi ɔsan bi nkurɔfoɔ nneɛma na ɛniyɛden ɛne ntɔkwa ɛne mpana kee no a deɛ sɛ ne bɔnne bebree no a wɔyɛ no ɛna ɛma na yɛrɛ ana ɛni sɛ nka bi akɔbɛ so no ogya mpana kee ɛna ogya akorɔ no ɛna ma nsa bi ɔna yɛrɛ tena aka ma na kɔɔ so atwa abɛ deɛ a nyamɛgye ne nkwa na ɛnte saa ɛno yɛ bi mo sɛ bɔnne nsɛe because yɛte wi ase yɛn nso yɛwɔ honam mu ɛne nipa di nkɔmmɔ mmerɛ biara nipa susu nsɛm ɔkyerɛ yɛwura nneɛma yɛte nsɛm yɛn nso yɛtumi dwene nneɛma hɔ na no nso nneɛ bɛn na dɛ okristoni a ɔno tumi dwene bɔne ɔtumi dwene bɔne ma ne nua ɛne obi a wɔnyɛ kristoni a ɔnso tumi dwene bɔne ma ne nua nso yɛ bɛn na dɛ wɔwɔ mo ntam na gyɛ sɛ ɛno nso nneɛ biara na yɛne wɔ mo ntam na nso nneɛ dɛ yɛne wɔ mo ntam wa no sɛ yɛn bɛyɛ adepa sɛ yɛtumi yɛ adepa deɛ a na nso yɛ bɛda yɛne wɔ mo ntam na sɛ yɛn yɛ adepa deɛ a na sɛ bi yɛyɛ fom a na sɛ ɔmo nso fom deɛ a nso nneɛ bi a bɛda yɛne wɔ mo deɛ bɛyɛ ɛntam na James de kyerɛ yɛ sɛ ɔde bɔne ntoto nyinsɛn hɔ mpɛn doɔ sɛn ne ɔbaa ɛne bɛrima ahyia mu ɔmo nyinsɛn mpɛn doɔ sɛn sɛ bi agye sɛ ɔbaa ne bɛrima no ahyia mu ato aso bebree ansa na nyinsɛn aba anaa prɛko pɛtum de nyinsɛn ba
ne se ono so de share se ekwame na bone fa so ba ne se bone ye ne preko pa e de bufuo ba se de oba ne ba ma hiem preko pa yin se timi ba no sa na bone so tie obi ye bone preko pa e de bufuo so ye de ba e ba ndi enina na dodo aye ba ye so ama enina se ye ya to aso ye ya to aso ye ya to aso ye ya to aso se obu ho ha sa asuma si fa mpra na ade e tie ne wajai ni akofa foforo ade e tie ne wajai na akofa foforo edi sa ndi na manya ngbo bu fu sa ni pa na anya sa wo ne ne dodo no ni mo na afi so no anya se ye ya to aso ni mo si ye prakopa kora no a abufu e de be e de bufu ba na wo kenkan anya mesa wo ma no any kind me Bible no hande ya kra e Awurade asemu kenkan James wa na e babu wa James eti mienu anyishemu wa edu ho na de obedi emra nyina so no bato bi akono na wode nyina hofo ebi se de okan se ensa wade no okan so se eni ewu na se won sa wade na wudi ewu a na wo ye mra no tofo sa na wade ka na sa se no o tere se nipa na ya som no no ne mra do so enso o ka kire ne bebere enso o ka kire se ye nyo no e me se memni ye kire mo se enema wade si ye nyo no si ye nim poni ye ya fom ignorance ye nim poni ye ya fom si ye ko Bible mu si ye dinye nsu ma mo na nkwa kiri na wade ya mia bi ani amia hu ne na bi ya anya na si ye hu ne ye nim ntino ye nim no ne ye ignorance ye nim ene bi ma ye fom ye no eno nkyere se ye benya kwa ya kwa heaven because obi ntime mfa fi nko nyame nkyai obi ntime mfa ntime ntra fi mu ema nya nkwa enye na nkwa nkwa heaven wo mo mekwa heaven ye nkrofo bi ya te wo mo wo mo ya te wo mo ene se bi ene wo mo mekwa heaven nje se bi a wo mo nya bone da nkrofo wo mo ye bone emebi atwamu na wo na so nya bone fo bi wo no wo mo ne wade be fo wo mo akọ ne nkyai wo mo tie wo mo ni mawurade anya wo mo a wo mo se born again na so bi enkontompo ene so ye na ya ne ya ha se ene wo mo ma ha se ne ntam se ye di atura ita enkontompo bi hu a ana ya fa kwa mesi kwa obi ade ana ebu obi kwase a se ya betana se ni ye tie nche na bi ebu nkrofo kwase a na ye ne bi ya mfa ne kwa so obi wi ase no so ye sa no so ni bi na no mo ntam na so ni na no mo ntam wa na se ye ndi me nan tete se de wade ya de bai kire ye entinya bone dodo na ni baba kwasa yiye mu ana ka mo ye ntinda se bia bone dodo se obi ko bon santem anye se waye we ansa na ko bon santem dia kamni se nka heaven no ene ka ipa bulu wa bako na so ni ka ti ase se enya na dodo a bone dodo e beye ena nya se ye beye to aso sasmesi waye bone wa ne nkrofo nsam na da bia wani woka da bia nkrofo nsam wa kan nkrofo nsam sa eni sandina me na me be se no nya sa o nya sa kora nya se bi obi di bone ya obi di bone ko ye we otwe ya vanse bia wodi atua attach smesi wodi atua attach bense and ave ebedi mebi no ne obi ya ho no ne bone na afa na ada adie ne bone ya wo ya na ada adie onipa nyina anim na urade dia enye se wo ye no do na wo ye bone ti a we no ye bone ti a we ni ntino ena ma nyame ba se no ene ni kan ti ase ni na je na se emra na nyame pa asam e konsonkonso emra na konsonkonso ene se e kwambeso so obi tu ba ko pa no wodi ni nyina hofo ebe se de okan se yensa wade no okan so me makro no de ono so me yensa wa wo se me gota discourse wo se me enta discourse o me enko bibia ana sa petition me enko ene so de office bia won ye petition but obi ye wade no so akoma mu a de okan se me enya petition no wono one se ka so obi ye ade me enfa se yakoma mu ene udi wo se yentimi enya padi yandi me enko heaven because de ono kan se bia me enko discourse enko ten discourse no wono one ka se me no obi nya aka me no obi anya aka ene so no fi se won ko disco won ye petition won sa wade won kan krofo board ye na kan krofo won asam a de o ka se me kan krofo board ye no na ka se me nya de be me enko obi extra asam hallelujah na ja se heaven kro no e bibi a wasi ade ne ho yiye na timiye hunu na timiye boye e wa brabo mu edu abra ni ba bebre nu wa no yensu na ho pa atamuo bebre nu ba wi asu emu a ho nsu atamuo no e ba no anyema ye ya wa de be sa ye anyema wa de se me yenye ibetini ahwe ti asanye manema no atantade ne nipa bebre nu wa ye no oh na ja sa se James atre me bebre ami ate ase se anya se bia obi ko ya bo se mpre pa oni na me nse no because why once pe mre bia kamu no ko ye ana se mi bai ena o kan bi de te no ho pre ko pa na o ye sa ndi oni de so ye Kristo ni
nti wani so oye Kristo ni ntino wani nsen no da bi difference bia na oni pate ni ni a otwa nkontompo ene man se bi obi a wontina otwa nkontompo ezo zeme da ntamo na tire sa ase no ye wo adwuma bia emawurade ye wo hosiesie bi na otemufuo no oba otemuafuo no oba no be bu wiase aten na odini nyansa akasie no oni nyansa na nwanwa no kwasi obisa nipa ntimi nyi ya no na wo se timi hu nema bia adebufuo ba enema bia ye adebufuo ba na ndi wo se na ye adebufuo ba no ni atena se ni wo se same kura no se nya se ma ye bone ne bebre no na ba se me nya bone bebre ne de mekọ bonsanjim ana nya se ma ya toto aso ne wo se se me ma nsa wade a me nya sa wade adebufuo ba na ne buofu me se ni buruku a wo yi me dia afiri mu ne mama na otwere wo mo so ne din se mo no na oyi wo dia afiri mu because di wo kan sam yansa wade no wono na ase bia ya me nkontokwa ene sa wo obi se wo de bem na de wo de fan se bia wo Kristo ni na bia obi ka wan kan yiye na be gina wo fan se bia bim dia so akasa bia tena na dia wo de ni ma na se di wo kan sam yansa wade no wono asam yan nkontokwa ene nti wo me ne be obi no wadi for awu wade anim because anya tie bia mo na se ebi ewi ase obi sa wade asma si twa loto asma si bia woni ntokwa woni wo yese ene sa ni panet ebu ne se wo yedi bonyani ye bu ne se wo yedi bonyani because wo pentokwa too much na no wo ya omutwe and ye bu ne se ni panet dia ene nti wade bose no bebe no wa ye no anti wade bose no mana nye sa se bia ni panet bebe no anti ana wade engofo bebe woni panet na nwe se wo yedi bonyani and ye nti wade bose no and ne bonne sai na ni bebe ko sai ye mu bonne sai bonne how do I say na mpesa ni ye ya ede bufuo ba James say di o kan say ye makro no no wonu ana say asidase di ehunu nsi enyai asidase di ehunu yenyai di o kan say ye nsa awade no wonu ana say ye ntena fedifo tena bia wonu ana kan sa awo ene sa wode wonsa awade no go tena fedifo tena ba na wo ji wani am wo to ne mra wo ye wo di mra ne nyina hofo sa wo sire nkonfo usi adwetwene na brenu emfa na kwan so a na wo ade ni be sem after me moja mai na se me mpra me Kristo ni me mpra onuya di o kan se me mpra no wono wo se ne betena fedi fo tena bia me emfa ne boye fo kwan so obi wa de emfa ne so akoma mu sana ware kan ya ne sa se no nyama so na anya simple te bibi is simple dan say simple te hallelujah na se mo ni ya bone sai na adam oyeye bone sai pa na Adam oko akenka Genesis chapter 3 bone se pa na papa yi oyeye ono na yire se eduaba na ka so wante bi nie no wati ni bebre didi ye wati di bebre nti na Awurade bu fu no ana se apart from so wati eduaba ni bi di ye osan na yire ko ntokwa omo ko ntokwa eni kanya mo pon kora ba ya na se duano ka na wati bi edi preko pa ebi enka Awurade bu mforo na so ente sa enya na dodu a woyeye nya na dodu a woyeye o ekenke Bible ehuni pefe say ya bone ba ko pe no woyeye and woni yire an kontokwa wan se bibia wadi nturum ho na so wadi mra wadi shana ne bi wadi ka ho asama chira na so wonyo no woyoy aso wadi ndi wadi se no hallelujah na nya se ehu pa yi obi ani menka ndire me se na sa Adam de wadi tibi de bani de engo tibi de kura na bia wanti bia ni kura bia wuwa enga wadi nse no na so so anuanom na nya sa oye ne preko pe ni woni modia obone ho woni modia efa bia no na so obu nani go so na ne bone se ne be ko se yiye mu bone se bone be na ka ye bone ahodo se se nka Bible no ye be hunu papa no ye bone se nko no ye ya enti ma ye si na bo se bia e kai okori owi a obo okoro no wi ye no entokwa eniade se nse kuro enyama bansa no ye but wa ne sa kon e wa se ekuro no bi omo ko ekon no se bia me me sa mo kenka story ayi mo kenka ho pen na me se okwa obetimi anyamre na wa kenka Awurade ngoma no ewo Joshua eti enson na papa ne nka ne ho abakwasem ane ne ho nsem nyina itene se ekuro no a omo ko mo akokon no Yeriko Awurade hye me bi ma wo mo se mudi nkonimu a ekuro no bibia ma obi amfa ne nsanka na ye media mo mfa ma me bibia ye media na obonsam so akwa hwehwe ekuro na chi no skami epie ene wotamye obo Awurade kro no wanka no kore obo kro no kro no
minimisa me ya hye won odi ko sie ye krono no obo ya no a odi ko sie no ewade ye de bai wo se no krono ba ko po krono ba ko pe no nte sa na ya sa se no de me na kire mo ana se enye boni a nipa banye ni bebere no minimisa boni bebere no ande wo sa ye beba minimisa ana obi ye boni na fe boni ye tie no nso boni biu obi wa konto kwa saa afedi wonso ni pakora obi wa wen sasa wa ria ontimi nyai eno se bone kura ti ni pa ontimi nyai so don fo ye bone ye ya bara nya se mo ye bone to aso no na afedi ye omunya bone hu nyansa bone hu nyansa ni ye bebire nu nyansa kwai nyansa kuro no ne ni tie basa bi ene ne do ne ntem awade bu fu wo mo ne do no nko na bone se ana ka eva se maame no a wono so ye je na nkwa lady na wade je na nkwa no lot ne re bone se ne waye ye maame bone wo do se na maame waye ya enti e manya me atamu ba na so bone se wanya bone bebire na bone se ne wani pa ya wade be ni dia fi ne mu mamu bone se eni kan tia se ani anom na ye suma urade ne amfa ne ma ani agwa wa brabom otemufuo no wo ba abufuo nam kwa mu ba abufuo bi nam kwa mu eba ayeye bia ewade na abofo ne manu no ode die na so abufuo woni mu abufuo wade mu pa abufuo woni mu ko bi so be hwe na abufuo na guo na ho ato no na wo fra ahemfuo mu yeni kan tia se ye fra ahemfuo mu wo mu ayekosa ye mu ana adofo no na ye sa se no nya bone de do a nipa ye beye nya se bia tifia utifia bia no wo da ko woni asmasi ya aka o kan grofo won sam enintina do nipa famo dia ye bebu di boye ni sa wo dia bone bebere ni wa na wo ye nya so enya de do no na ma wo di be firi awurade ngoma mu na ye sa ha se no ye wo se abufuo na eba ni nti na ma kwa mu ba ni nti no na ye behwe ya bra bo mu yie na enema bia awurade aka kire se ma ye nyo no ye behwe se ye nye de be ye nye ni etimenya fa ahodie samoye bibi ye so a munyina motike hesi so ho asem abranti na bone dodo no se na oyeye ukwa kenka ayemfo ma tasu mereti enum ho kenka no wa asem atimi ahu bone ya oyeye enkonto mpo na okotwa he na kwaji sika no chese sika ni bira ba ni mo no na me wade se no ni se se no die ma ga yezi kwata ba ye no onka ba no wa sanse die nipa bi ye ya edi yango pa mu ebre no eni pa smesi ye sei ala de atamu ba no so gesi wanye bone bebere na nya dia wa yeto aso sa wanye da bia sa na kwa ndi wotie kwase ebuo nko ente ma nyango pa bo no ese no nya sa bone ba ko pa ni pa yero etimi se woni pa emone ka ko se mone ka kakra bi ene ka mone ni nyina ha ende anianom ena se ewade nsa me betimi aboa ye na ebe me yetimi ye ho atie na onyankopon so ba wo me sen nkofo a wo ye bone bebre ne mom se ya bosia de wo ye ne ba ko pe se ya gaman ya de wo ye ne ba ko pe be ko se yie mo no na wo se ye ne yie e be nka ba bo no adie nsam Revelation 21 na ene me se ene nkyerɛkyerɛ no boa ye bebre Revelation 21 verses 8 na ehonfo ene wona wonye nie ene ya chiwade yafo ene ewudifo ni yomamafo ni edutufo ni abosonsonfo ene atorofo nyina benya wo mo chefa wo otade a ejane sofe ediri mo no ene ni upu no no okay said ya wadi asama ya kire yenie ene wo se abi agenka ya sa adiye ansami don se o se wi ase wi no duru ye no no nyango pa tonkofo be go data diem o se ohun pefe ichire bi na onyaye no ho se enkrofo bi omo de ye beto omo atwene o data diem na obo enkrofo ni din obo adamafo din na se wi ase omo ebo jama nyina akosa yie mo omo edi awudifuo omo zo kwa yie mo omo so abosom ani atorofo nyina omo okọ na adianom ye ntiase se anya se bia awaka na se bia omo ebinim omo a ebo adwama na omo sa asom abosom
wɔn saa man sɛ bia edi atoro anaasɛ wɔn ne saa bere adeɛ ɛnim na ɛto wɔn to gyata di mu wɔn anka ne saa ne mo sɛ anyamafoɔ kɔ sɛ yie mu ɛne sɛ obi ɛnsom bosom a ne wɔn dwaman a ɛnsonsonie biara na wɔn mmienu ntam hallelujah praise God ne yɛ saa se no wɔn ayɛ te ase bɛfɛ sɛ awudifoɔ ɔkɔ hɔ ɛne sɛ obi ɛyɛ abɔɔhyɛn na wɔyɛ to gu a wɔyɛ wudini wɔkɔ hɔ ɛnyɛ sɛ wɔbɛyɛ ne bebree nu a nti bɔne duro sɛ ɛne yɛyɛ a ɛwɔde bɛyɛ edi afei ne nwoma mu bɔne duro sɛ ɛne yɛyɛ a ɛbɛ ne yɛ adane adebɔyɛfoɔ ɛwɔ wiase ɛne Nyankopɔn anim ahasɛ de James deɛ adi sɛm ɔka no sɛ nkurɔfoɔ no nyinaa no yɛto wɔn twene ogyatadeɛ mu ma obi nya dini bɛ sɛ obi wɔ nti a bɛkɔ Awurade nkyɛn obi wɔ nti a ɔbɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn ɛbɛrɛ duru mu yi Bible no sɛ wɔn kɔma toɔ sɛ ebi ase wie ne bɛduru no nkurɔfoɔ wɔn ntie bɛba wɔn ntie efie gɛrɛ wɔn efie asɛ wɔn koraa bɛbɛ wiase a wɔn ntie onyame asɛm koraa wɔn ntie na wɔn de wɔn a wɔpɛ ɛne sɛ ɛnɛ obi wɔ ntie a wɔn hu sɛ asɛm a yɛatwerɛ no wɔhyɛ ne ma wɔn hu ne saa na ɛnyɛ bɔne yɛ nipa bɛ ne bebree nu a na mɛ nipa yera bɔne nipa bɛ bebree nu a na mɛ nipa yera deɛ a ɛnka ne nka ɛɛdɛ mom because ebi obi wɔ a menya dwene sɛ mena ka meyɛ deɛ paa ne oye mena wene ana ha me paa mabrabɔ mu sister ana me nua baa na brother deɛ ha yɛ abrabɔ mu no ɛwɔ sɛ yɛdi saa nneɛma no so ɛwɔ sɛ yɛdi di saa nneɛma no so ne wa ne hu yɛ mmɔbɔ ɛne wɔ sɛ deɛ ɔtɔ wɔn nyinaa twene ogya tadeɛ mu na ɛnɛ yɛn nso yɛde ba yɛ abrabɔ mu yɛ asetena mu yɛn daadaa asetena mu yɛn nyinaa yɛmfa no to yɛ abrabɔ ho na yɛnhwɛ yɛn kasa yi mu mpɛrɛ doɔ sɛe ɛna ebi ano ebi yɛsɛ nkwasi a ɛmɛm nyame ɛbɛ obi Nyankopɔn bɔ fuyɛ doɔ sɛe ɛna ne obi kasa a yɛpa na so mu a ɛmɛ Awurade bɔ fuyɛ sɛ yɛbɛpa ne bebree nu a ɛna ɛmɛ Nyankopɔn bɔ fuyɛ ne anaa doɔ sɛe ɛna ɛfa nsa bi a si ebu nkurɔfoɔ kwasi ebu sɛe na bɛsɛe yɛ ɔmo ni ka anwene wɔn saa wode doɔ sɛe ɛna ade obi ho asɛm hyɛ wakoma mu a ɛmɛ owu di afiri ɛnwoma mu na gye sɛ yɛbɛdwene ho yie na mbatwa sɛ mo ate dɛm ka na sɛ yɛwɔ ne dodoɔ ɛna yɛwɔ sɛ continuous o ya toatoa soɔ continuous send da biaa wɔne yɛwɔ ɛnyɛ saa ne bi ɛna deɛ hia me titiri ne sɛ yɛbɛhu difference a ɛda obi a wagye Onyankopɔn di na ɔyɛ Kristoni na wɔtwa mu wɔkɔ ne fie na ɔne wɔ maame ɛkɔ na ɔdidi wɔ maame atɛm ɛne obi a wɔnyɛ Kristoni na wotwa mu na ɔno nso didi wɔ maame atɛm ɛno nso yɛbɛ ne da wɔn mmienu ntam ɛnso nso ne yɛbɛ ɛna da wɔn mmienu ntam deɛ obi yɛ nadeɛ a ɛna ya na ɛhyɛ no na wɔde ɛho asɛm ɛhyɛ n'akoma mu na wɔde ɛho asɛm ɛhyɛ n'akoma mu no wɔne obi a wɔwi ase ɔno nso ɔnyɛ Kristoni ɔne Yesu biara na wɔn nso de nkurɔfoɔ ho asɛm ɛhyɛ wɔn akoma mu a ɛno nso yɛsɛn ne da ntɛm hɔ yɛkɔ tɛmufoɔ na ne nyinaa yɛkɔ hɔ kɔɔto yɛkɔ hɔ nti yɛahohoa no nkɔgyina sɛ deɛ wasie biara no yɛdi so because deɛ wakeka nyinaa no ɛbɛyɛ adwuma nsɛm bi a yɛkeka wɔ Bible mu biara no wanka ne kwa biribiara fa yɛn ho biara wanka ne kɔɔ nsɛm bi a Awurade sɛ bɛsi sɛ owiase wɔ nyinaa mu no ne nyinaa bɛyɛ adwuma ansa na Awurade aba mba akokora ne wɔ ɛbɛka na yɛ sɛ ɔse yɛ ne yie wɔ abrabɔ mu ne yɛtumi tena se yɛsɛ nneɛma bebree Awurade agye yɛ adɔfo nom Onyankopɔn agye yɛ nanso mo yɛ sɛ yɛbɛtena saa wɔ gyee no mu na yɛ abrabɔ mu no yɛbɛtumi abɔ yɛ abra yie ɛna paa ne adeɛ yɛ dɛbɛɛ ehia na ɛnɛ nipa bebree nu aba ofii sɛ wɔnyɛ wei wɔkyɛke ne ho a but sɛ yɛkyɛke yɛn ho a moma yɛmfa Awurade asɛm kyɛke yɛn ho na ananseɛ bi yɛnyɛ firi abɔnten anaa ayɛyie bi a nkurɔfoɔ bi de ama yɛ anaa dimpa bi anaa yɛn ho asɛmpa bi a nkurɔfoɔ bi aka se yɛyɛ na moma yɛnkyɛke yɛn ho bebree mfiri Awurade asɛm mu moyɛmfa Awurade asɛm nkyɛke yɛn ho Okristoni a nanim kasa nyɛ dɛ ɛne obi a ɔnyɛ Kristoni a nanim kasa nyɛ dɛ nso sɛ ɛbɛne dɛ wɔn ntɛm Okristoni a ɔkasa a na ɔdi mpoa Okristoni a ne bufu a kyerɛ sɛ ba ne ɛnyɛma nte ne wɔyɛ ɛne obi a ɔwi ase a ne bufu nso yɛ ne ma yɛ nte no nso sɛ ɛbɛne dɛ ntɛm hɔ na ne dodoɔ sɛ ne bɛhyɛ Awurade abufuo yɛbɛyɛ ne dodoɔ sɛ dodoɔ paa sɛ ne yɛyɛ a ɛbɛhyɛ Awurade abufuo Okristoni a mekama ɔma nsa bi a wɔfa ɛkwan bi so ɛyɛ biribi ɛwɔ sum mu a nnipa nhunu ɛne obi a ɔno nso yɛ ɔwi aseni ɔno nso yɛfa sum mu ɛyɛ biribi a nnipa nhunu nso sɛ ɛbɛne dɛ wɔn ntɛm Okristoni a wɔyɛ adwuma na obu ne boss anaasɛ Okristoni a kyerɛ sɛ wɔn mu nipa
ɛne wiase ni a wɔn mu nipa no nso yɛ mɛ da ntɛm hɔ yɛwɛ ne yie na deɛ ɔkaa sɛ yɛn saa awadeɛ no ɔnoa na kaa sɛ ne di atɛm deɛ ɔkaa sɛ yɛn mɔkorɔ no ɔnoa na sɛ yɛn nkɔtena bia baa aseɛ yɛntumi yɛ ne yie ne nkyɛke yɛ ho deɛ wɔsɛm yɛn ne obiara anya aka no ɔnoa so ɔhwɛ akoma mu na ɔbɛgyina nipa deɛ wɔyɛ akoma mu so obu yɛ atɛn saa na ɔkaa yɛ na deɛ ɔhuru saa yi ɔnoa na saa huru sum mu ɔnim sum mu asɛm ɛna anim a mu asɛm na ansa ne bɛkɔ heaven no gye sɛ yɛyɛ pɛ wɔ abrabɔ mu yɛyɛ pɛ ɛwɔ deɛ bɛyɛ abrabɔ mu yɛyɛ nipa a asɛm biara ni yɛn ho hallelujah na ne bɛtumi aboa yɛn sɛ mene yɛnom adɔfo nom mmerɛ biara no ɔmo yɛntumi ntena ase ne nka yɛntumi mpɛ asɛm a kyɛ sɛ awurade de nam so sɛ bia yɛfom anaa ɛti yɛntene anaa mo yɛnkyɛke yɛ ho na abufuo no ɔba abufuo no nam kɔn mu ɔba yɛna mmerɛ biara menem sɛ yɛngo paapaa yɛbɛsua awie berɛ mu ansɛm no ɛne sɛ deɛ awurade asɛm ɔno aso ɔhwɛ akoma mu na ɔbɛgyina nipa deɛ wɔyɛ akoma mu sɛ obu yɛ atɛn saa na ɔkaeɛ na deɛ ɔhunu saa yi ɔno aso saa hunu sum mu ɔno aso ɔhwɛ akoma mu na ɔbɛgyina nipa deɛ wɔyɛ akoma mu sɛ obu yɛ atɛn saa na ɔkaeɛ na deɛ ɔhunu saa yi ɔno aso saa hunu sum mu ɔnim sum mu asɛm ɛna anim a mu asɛm na ansa ne bɛkɔ heaven no gye sɛ yɛyɛ pɛ wɔ abrabɔ mu yɛyɛ pɛ ɛwɔ deɛ bɛyɛ abrabɔ mu yɛyɛ nipa a asɛm biara ni yɛn ho hallelujah na ne bɛtumi aboa yɛn sɛ mene yɛnom adɔfo nom mmerɛ biara no ɔmo yɛntumi ntena ase ne nka yɛntumi mpɛ asɛm a kyɛ sɛ awurade de nam so sɛ bia yɛfom anaa ɛti yɛntene anaa mo yɛnkyɛke yɛ ho na abufuo no ɔba abufuo no nam kɔn mu ɔba yɛna mmerɛ biara menem sɛ yɛngo paapaa yɛbɛsua awie berɛ mu ansɛm no ɛne sɛ deɛ awurade asɛm bie so ama yɛn no wokora no sɛ wate aseɛ na wahunu mu na wagye adie no agye wo nkwan sɛ awurade ɔhoma borɔ so sɛ wowoka onyankopɔn koraa tɛ ma wɔkyerɛ nipa a ɛbɛyɛ nipa sɛ wohohoro wɔ nipa saa na ɛbɛyɛ wiase nnɛmɛyi saa na ɛbɛyɛ wɔ mɔ ɛbɛyɛ nnɛmɛyi saa o saa na ɛbɛyɛ wɔ mɔ sɛ deɛ ɛbɛyɛ deɛ atamu dɛ ahurahura wɔ mɔ obi deɛ atamu dɛ lɔɔto deɛ atamu dɛ ahurahura so de mfoɔ no sɛ yɛsɛ nyankopɔn atamu wi ba awurade bɛtɔ gya bi abɛgu kuro no so na akɔsan no sɛ ahurahura asɛm mi na ɛma nipa nsuro bɔne adeɛ ɛbɔ awurade no na ɛma wɔ nipa ɛmi yɛ baabɔ no fa nhwɛ adeɛ kakra na ɛnɛ mɛhu sɛ awurade asiesie yɛdi ka nya nteaseɛ bi sɛ nyɛ bɔne a yɛbɛyɛ atoatoa soɔ na ɛbɛma nyame bu afuru yɛ na nyɛ bɔne nso a yɛbɛyɛ ne bebree dodoɔ no a ɛna ɛma ɛfa sɛ bi a ɛbɛsɛe yɛ na adeɛ bɛkɔ ɔbɔ nsa nkyɛm okay yɛmi yɛ baabɔ no nkɔ Matthew 15 ma hwɛ adeɛ Matthew 12 verses 36 na mesɛ ma wɔ sɛ asɛmhunu bi yɛ nipa bɛka no ɔwɔbu ho akonta te mu da na wɔnsam so ɛna wɔnam bɛbu wo bɛm na wɔnsam so ɛna wɔnam bɛbu wo fɔ awurade asɛm nie ɛme sɛ nsɛm yi na yɛbɛgyina so de titiro ɛno no wɔn se atemuda no na ɛreba no deɛ obiara yɛyɛ no ɛna awurade bɛgyina so agye nipa no deɛ obiara yɛyɛ no ɛna awurade bɛgyina so asɛe no wohu nipa bebree wi aso sɛ de ka kyerɛkyerɛ mo sɛ na ɔmo yɛ ɔmo sɛ in fact ɔmo yɛ nipa na papaa but mo hwɛ ɔmo ka saa nipa bi yɛ ɔmo bɛ wi aso ɔmo ka saa yɛbi ano a ne yɛ ka ntam but ɔbɛyɛ ne ho sɛ wɔyɛ nanso no obi sɛ wɔn saa awadeɛ ɔne ne yere baako pɛ na teɛ ɔmfi ne yere akyi nyɛ bɔne biara nanso no ɔka sɛ yɛn saa awadeɛ no ɔsɛ meyɛ nka ntam o ɛne sɛ wɔn saa awadeɛ no ɔka ntam a woto ne mmara sɛ yɛne mu ka saa ɛne nipa bi aba yesu kan sɛ moyɛ bɔne fue ɔmɛyɛ na ɛmatumi aka nsɛmpa kyɛ sɛ nipa bi aba wiase a wɔn nim kasa yɛ deɛ bɛyɛ ɛnyɛ dɛ nanso asɛ yɛwade ne ate aseɛ sɛ wɔde asɛm yɛdeɛ no mɛka biara no ɛwɔ asɛm bɛsɔ daakye ɛne sɛ obi kura wɔ wiase wɔ mu a wɔne ofi sɛ n'akyiri ayera nanso no deɛ wɔyɛ biara ɛbɛpie daakye deɛ wɔyɛ biara no ɛbɛpie daakye biara nes ase no deɛ ɛhwɛ ne sɛ yɛbɛbɛ nyankopɔn asɛm adi yɛ kan wɔ abrabɔ mu ne yɛsuro adeɛ yɛfɛ no sɛ deɛ bɛyɛ bɔne madɔfo nom yɛn nyinaa adeɛ bɛ ne yɛbɛsuro ɛdeɛ bɛ biara dɔfo nom ade bɔne ne dodoɔ sɛ na deɛ bɛkɔ wɔ sɛ yie mu nyinaa baako pɛ
did one back up and when do one so say no montamana. If it's a docasi and sour, dear no, or one a cassia mocrono, the ocasi and traffic depot and I got Damia Senum. Now one I would you any dirty films in the pie we have. The ocasi and sour, then obviously I won't sour, the one was me dirty films at the bonnet, and anyway, had the bonnet. Now, so I don't know when you had the bonnet. Now, sour, the autumn, what two are them, and the other very local soup over the name. You pick up a because some more years up, you had dirty films. Say a beer or both is what a Christian and now so Okota Kran and Tamanama. Your area said the Binia say, swimming pool on the beach, no. And ma, and a member of Gadafra. But who am not, you got a fra, a crew of Obeso. You got a fool. I have Bonica say over the name. And you be Anthony Cassia. Say, Obana Bama Okodare, Abum, Obiana, when you could have boom, I could in the home. A piece of France or call. As also near pay and no Christian near, or who are baby or once in the war, when any work on them. And a man said, you're the Christian, so who are bad, when you are in one end of column, and I will be my at the side. So she haven't done me one time, and also near pay, and also near and someone say, Yanga, Yanga, dear bay, Yanga, company, acquire, Yanga, see and go on the Macoho, no man's near the bay, Abadaho, Amen. And if you will be this 1 year. One year so upon a brave come up, but the beach in the walk, a fashion to be abasso, swimming pool, no, or swimming pool, no cotlet now. I could not draw us. I mean, say, I'm not papa, I say, be a fan, say, Bonnie suit, I'm saying, her. Now, by bomb with a maker and say, swimming pool, no about more. Unya, the face be a high, a say, my uncle swimming pool, and a sour Bible, but your message, you will be a coffee assembly. And Yakoma Brumia Unyaba say, many pen Jalutu. Yaman can want somebody and can't want some be in China, dear. Yebesia. Maybe Unya verse be a say, Mamun Jalu say be a verse, but I say, Mamma Crono. Somewhat yes, here. Come on, was I said, the address I may more continue play. My view also, dear, and you play now as I mean, swimming pool. This anyhow. You bet no swimming pool, and I will be in where you could get here. Ni mamera emane mama ni na dani akodi na woni yakodi na wonko yakoyi enwo extend ba ko eye extend yesu so betma ko jani swimming pool yesu kristo betma ko jani swimming pool na bita kura time wona wona oyi man se bi oye ma posoro na oyi na awade ba na oye ne hodi ye be hallelujah wan kata na ho hallelujah what you say there na minimesa awade bo hu ye mobo na ncheche no ebe ni ma be no es wa maye enti na enche me da se ne ba na yiye and she be na the can say, none of the draw a bay, none of the draw, I a bay. Allah said, I bet what was so. No, so maybe also I know mountain. And the enemy any kind of sir. No, if you know, be unfunny ones, or be unfunny ones, and yes, I know you never be on conform. Me and you Katawa ye. Let me so pay. Oh, yes, you blame. Because the occurs many paniers say no. Was me and Gobble some sono. To be no this one be Cassa, with this one Gobble some so. Bosom them go. But on Fissa, Yamim in a bosom. Say uncle. There's no Ocasa bosom for local Benio Mochefano. One Ocasa who falls by the Benio Mochefa. One can say what this more. The Ocasa I was on some for Boko Hello. One was so me who, yes, who, and the number of Sabia, our sort of was so. A who Nipper Diatro. Oh, yes, yeah, but only a human mono. Some go phone the other dear bay, or say you more. Then I say, the car say, my answer bosom. On one a car say, me and Sawa dear, and the other forum. My ya brabumi, ya sitinemo. No, and then say, and can say, no be unfun to Nacomaso, no be a yellow hall. Now, no be see ya. One can say, be up, and the past message, and your mind open be went, and I never say no. And I've been with Yaka, or no Yaka, was I with Yaka. One way I can tell me a young Pope Seno, and do the obvious only Punipakurana, and was some more, would have rather sell. Bonnet say, she can say, the bit in the Afiasia concline, then checking you, and they check you. Somewhat I see, who has a coffee gas here, Scassa de Bocro. To know who's got the Bocro, only be able to listen for them. Bonnet said at the Ebacro. Now, if you always say, I'm Bonnet, the idea of a dear, and then the draw. Then the draw, and I hear thought was so. Now, so near Biana and no mountain. The Bassaria Bompire Sabri. Now, be a we and Sonia Bompire. Be a we and Sonia Coradianim. I want pie boom. Nobody at 3 near to me, everybody was true. Now, I tell her,
obato ehufo nyina to jata die mu tisoso na ena wo a wo ma na wo dam wo mo wodidi wo mo atame so mo nkwasea tiso wo mo nkwasea no ne niema basa no ani pa ye no ena wo mo wi ase so wo amata na wo mo so wo a wo mo so wo ma kwasea no so bia na wo no wo ntam se wo ja asa de ne ye se wo ja ya nsa na de wo kan se ni nsa wa de wo kan se ye ntu na mo mra metri nyame asem no ye metri na asem no wo ne ka sa me ne di atam eni so ba se na ampa aba no no kremu abade yesu hu suntu na ne baaye na so anyema wo se ne nya no si ye ya edidi e bai ya didi nyina de e bai e ho fo adwumi mu de na se awade nipa se ne besu question wi e de to ya koma so ma munya picture no a nipa se pa ne ye kokko to besu hallelujah ma ta munya picture no nipa se na so besu bibiri meboa ti bibiri ko ebi mo fi sa mo de e de sei enti ye hu ya honkusi ni mo eye na esese o kristo ni bia no ohu ne ho ye de bai posie o ma ye nyina ye nsori ansa samre ye beko ewade anim ewo empire bo mu ye ko ewade anim ewo empire bo mu so ewade be hu ye mobo de o ka se ma ye nsa awade no ono ana ka se ma ye mokoro no bole de do sai ina eka ye a ema ye se no bole do sai ina adam ye ema ye se no minime se oni pa ye boni bebre nu a etimi ti ni pa no ba fe ni pa ni nso boni bio so obi yin sai no yitugu afa nso bio wo ya nso na ti no eni ehu eni ni pa ni won nya na satira obi bi nsa no ntimi nyai obi wa kempa kya afi wa kesa ntimi nyai o wade no wajai wa waro fo sa kai ni suban ai ni yade na ne de to sai eni sa no wo ye ne bebre ni wa ne be ko sai yi mu ana wo ne bebre ni wa nti ene ne ye wasem bo ne po ye wasem bi bo ne po ye ntimi ne no yiye ansa ne abon paye sai ya no so ye ti da so wi ase ye ni pa kansa ni pa ye ade ni pa si ye bufu ni pa tete ye niema ba ya adwene bebre niema ba ni pagine mu ye bebre na ye sewo nya ngopon se ne mu biye ne wa ya twa wa sam de ato wa obi obi ba fa ne ho adie mu biye ne wo ene yesu se mo nye pe ko se nya ngopon ye pe ene be ko ha dia ya mpa be so ya wa sam dis ya pa ansam a perfect man obi asem ne wo na ko nya ngopon nche ni dinna ya wa so ewo ewade anim ebo nya ngopon empire sabri sabade be hu ye mobo wakase ye ni mu asem ye nsam so asem ba ko pa ya no be ka no se efi won ho a wase ye no na be se ye na ye se obi anum kasa nya de ntimi nko heaven obi anum kasa nya de no na o kasa tire oni pa won ye won hu se oni nipa na ye kasa no heaven wonya won ko na won be ko heaven ye nkofo bi a e de safori bi ya bo a e ho tie a asem ni ye ho a ehwam no won ne ba de be form no ma ko tena nkofo sa na ba de be tie wo mo ane ye bo wade mpaye se de baya ye nso ye ho betimi ate because ye tiwi ase nipa ye ade de bia ye kan nsam nipa ye nso mo nsam mo nkyere ye wani ye hu na de na nso se de wade se hu na de no sa na wo se ye nso ye hu no bie e wa brabo mu anya ne sa no onyankopon ani bua no a woni de hu no bone no se ye ni ye hu ne sa bi de a ye bafuma e mara bubu ye ho bem se afre ye nsa wade de se me nsa wade me abrante me ntempra afre me ye na nso wo ye na tena fedi fo tena bia na ne ma basa bi wode bufu ye ne mama sa bia hunu se de wo kan asam yensa wade na wode wo swati ye se wade kan se yensa wade no wono an ye kan se o kan se ma ye mfa bufu anya eniema ye mfa na kwanso ma ye bone mpa ye se onsi esie ye honhom ene ye kra ni ntimi nso no e wo abrabo mu ye nyina ye mo empire ye ngoso ensre e wade e wo empire bu no e wade nsesie said ye baya ye betimi ayepe ewo abrabo mu ye betimi ayepe ewo suban mu ebisa de o kan se ma ye nsa wade no ono na kan se me ye mokoro no ene se ye nsa wade no se bia ekwamesi ye bia ye mu nkofo kwasia na se ye ne ye yire ne ntam ne ye ne na ntam wasese na ye ni pa ho adwempa ye to na mra because on na kan se ye nya ni pa ho adwempa de o kan se ye modwama no wono wasi enti ni pantana fe ebre bia bewi ase a munyina mu se ni pa kora su ban setia na e wade sakra ye
onyankopɔn ɛma ehu ntimi nka yɛn na yɛntimi nya ntiaseɛ mfa ntiaseɛ nsoma awurade yɛde ntiaseɛ bɛsoma awurade yɛde ntiaseɛ mmom ɛsoma awurade ne ɛwɔ nsa afei deɛ sɛ ɛnyɛ sɛ bi obi bɔkorɔ no anaa ebi obi ɛba atwa no to anaa obi edi awuo ne dodoɔ no na bɛsɛɛ no dodoɔ a wɔbɛyɛ no a anaa yɛ a wɔbɛyɛ kɔ akyiri no a na bɛsɛɛ no ɛna afei yɛnyɛ ntiaseɛ bi sɛ nsonsoneɛ biara na okristoni a wɔho no korɛ a awurade agye no a obu ne nua kwasea ɛne wɔ bi a ɔho no korɛ na ɔno nso bu kwasea nsonsoneɛ biara na wɔn ntam okristoni a ɔto awuwo dwom okristoni a ɔto awuwo dwom ɛne wɔ bi a ɔnyɛ kristoni a ɔno nso to awuwo dwom no nsonsoneɛ biara na wɔn ntam nsonsoneɛ bɛda yɛn ntam ara na sɛ nneɛma awurade aka ho asɛm akyerɛ yɛn no yɛde yɛn si yɛ bie okristoni a ɔbɔ kadeɛ okristoni a ɔko ntɔkwa ɛne obi a wɔnyɛ kristoni a ɔko ntɔkwa no nsonsoneɛ biara na wɔn ntam yɛnkɔ so mmɔ mpayɛ na onyankopɔn ɛho yɛn mmɔbɔ na nneɛma bi wɔ hɔ a awurade ntenetene yɛn wondeme ntenetene yɛn na yɛtumi yɛ pɛ ɛwɔ abrabɔ mu yɛtumi yɛ pɛ ɛwɔ nneɛma nyinaa mu saa mmerɛ obiara nkɔ so ntoma so a na onyankopɔn ma yɛnyɛ picture bi mfonini bi ɛwɔ nneɛma bi hɔ na sɛ ebia wontena bi aba sɛ nwensa yɛhu sɛ wotwa no tɔ a ama yɛhu sɛ bi a woforo nkɔfo mpoma a ɔmyɛdi ka nsohwɛ nneɛma bi aka nso nka hɔ na saa na ɔmo aka no nso yɛ ebi ano ane yɛ sɛ yɛka ntam aseresere yɛmfa no kwan so nkontompo nsɛm wɔnyɛ no korɛ ɛni ka nso saa nama ne nyinaa ho yie na ɛntimi nya pɛ ɛwɔ abrabɔ mu yɛde yɛwɔ ɛhyɛ awurade nsa na afei yɛn nyinaa afiri ase yɛakɔ yɛsrɛ awurade sɛ ebi yɛ yɛn nkɔyɛ mu awurade menya picture bi ɛwɔ yɛn ne so mfonini bi na yɛhu yɛn daadaa asetena mu yɛn kasa yi mu asɛm a ɛfiri yɛn no basa yɛ asɛmpa anaa ɛne obi kasa a asɛm a ɛfiri yɛn no ba no yɛ asɛmpa anaa yɛ bufuo anaa yɛkasa yɛ kɔkɔ so yɛn bɛ nana wɔ kristo ni ɔkasa ne bɔɔso ɔno adi ɔno ne bɔɔso na ɔkasa wɔ tontom nipa ɛne obi a ɔhu awurade ɔno nso tontom nipa nso yɛn bɛ nana wɔn ntam atam wɔn nyina kɔ su wɔn nyina kɔ di fɔ na sɛ ebi yɛn tena bi aba asɛ nwensa yɛn tena bi aba asɛ nwensa wɔn ɛyɛ no korɛ nanso obi yɛ wade ne yɛ ɔyɛ anade ho asɛm ɛsɛ wakoma mu ara na yowa deɛ ɔka sɛ yɛn tena bi aba asɛ no wɔsɛ obi yɛ adeɛ a mɛmfa ho asɛm ɛsɛ yɛ akoma mu ma na nwie na bi yɛ ɔsɛ bi yɛn yɛ atamfo kora ɛno yɛ atamfo obi a ɔmpɛ yɛ yie kura no yɛn ntɛmɛ nipa ho adwempa nipa sɛ nipa owi ase nyinaa no enika ehu deɛ yɛn ne ho adwempa na bɔ ho mpa yɛ sɛ wɔn obi ho adwempa bɔ mpa yɛ ne ba nyame nsesaw na saa na wiase fɔ nso ɔmo teɛ ɛdeɛ ni ɔmo nkɔfo bi ɔmo ne ɔmo ho adwempa wɔ wiase na saa nso ɔba kristo mu na nipa bi ne nipa bi ho adwempa a kwaseɛ buo bi a anaa kɔmi ɔde wafa suo ntino ɛka nkɔ biribi esi na abrabɔ mu a saa na ɔmo aka no nso te ɔmo so yɛ yɛbɔ mpa yɛ sɛ enika nte aseɛ ne wade nsesa yɛ na deɛ ɔka sɛ yɛ no yɛ atamfo no ɔka sɛ mɛmfa obi ho asɛm nhyɛ yɛ akoma mu yɛbɔ mpa yɛ sɛ ɔno hɔ nadaroma ɔmo yɛ hu yɛ ho ne ntɛmɛ ne yɛ ho mfiri nneɛma bi ho yɛmɔ mpa yɛ yɛde ɛhɔ ɛkɔ n'anim a ɔmpa yɛbɔ mu ɔkristoni a ɔne n'abusuafoɔ nyinaa ayɛ aka anyɛ sɛ bi a nɔkɔrɔ bi a ohu yɛ na ɔmo nte ase ne bi a ɔmo adwa no na ɔne obi sɛ wɔn nyɛ nti mmerɛ biara no wɔn ne wɔn nkase wɔ abɔdwoɔ so obi sɛ obi na ɛyɛ no ɛnsoso neɛ bɛn na da wiase ni a ɔno wɔ sɛ ka sɛ bi a ɔmaame ne ɔpa na ɛyɛ no na wɔn nso ɔba kristo mu na nso wɔka bie na wɔn nso anya abufuo bi wɔ mu soso neɛ bɛn na da wɔn mmienu nyinaa ntɛm okristoni a wɔyɛ hu ɛne obi a wɔnyɛ kristoni a ɔno nso yɛ hu ɛnsoso neɛ bɛn na da wɔn ntɛm yɛmɔ mpa yɛ na awurade ne nsa yɛ okristoni a ɔne deɛ gyɛ sɛ n'anum kasa ne ne yɛn na abrabɔ nyinaa ebi a ɛkyɛ sɛ sinta bi wɔ hɔ ɔne obi a wɔwi ase a ɔno nso sinta wɔ ne ho te sɛ na mɔm yɛmɔ mpa yɛ okristoni a n'akoma mɔ nteɛ a nneɛma bi wɔhu awurade deɛ nanso so abrabɔ mu deɛ ɔtɔ sini kakra yɛmɔ mpa na baabi ɛtɔ sini biara no awurade hu yɛ mɔbɔ na ɛne nkyerɛkyerɛ ɛnsesɛ yɛ
ɛne nkyerɛkyerɛ ɛne sɛ na bɔne sɛ ya bɔne sɛ nko a na nipa bɛkɔ sɛ yie mu isɛ obi abɔkorɔ no anaa na wadi awu na saa nipa no akɔmfoɔ hɔ ɔkɔdesifoɔ hɔ kwasiabuo ɔmu hwee ne sɛ wɔne bɛbree ansa anaa ana kwasiabuo nko a bɛtumi asɛ nipa kwasiabuo nko a isɛ obi adidi atam isɛ obi adidi atam isɛ obi ne obi ayɛ aka ansa isɛ bia obi ani abrade ansa isɛ bi wadwembɔne ansa isɛ bia ayɛlepasɛm aba mu ansa saa nneɛma nneɛma nyinaa nipa ne ɛyɛ ne nyinaa bɔ mu a ɛna bɛma wɔ asa yi anaa sɛ abɔɔhyia isɛ nipa no anyɛ bebree ansa anaa isɛ abɔɔhyia ɔnyi nsa ayi ato agu wayi ato agu nkwa na bɛsɛe no anaa ɛni ka nte aseɛ nyɛ ne dodoɔ na ɛbɛyɛ ne bebree no a bɛkɔntine ayɛ ɛna anyɛ sɛ bia ayɛ bebree wɔ abrabɔ mu yɛhwɛ yɛn ho yie na yɛne yɛbɛkɔ heaven no gye sɛ ɛyɛ pa ansa gye sɛ ɛyɛ pɛ deɛ ɔkaa sɛ ma yɛntena fadifoɔ tenabea no ɔkaa ne sɛ yɛntwe ho mfa awudiɛ ho ɛne sɛ wontena fadifoɔ tenabea na sɛ ampa woka wodi awudi akyiri a munu sɛ watɔ ne mmara awurade ansɛm yɛ nkɔnsɔnkɔnsɔn deɛ ɔsɛ ɔto baako koraa no wodi ho fɔ a munu sɛ wɔde ne nyinaa ho fɔ na wɔsɛ yɛyɛ pɛ na onyankopɔn paa yɛbɛsua yɛ pɛ yɛn ho asɛm ɛwɔ sɛ yɛyɛ pɛ yɛanyɛ pɛ deɛ ntimi nkɔ heaven yɛmmɔ mpayɛ na nneɛma a awurade si yɛnyɛ no yɛtumi yɛdi ho nokorɛ okristoni a wɔntumi ne obi sika ho nokorɛ okristoni a wɔntumi ne obi adeɛ ho nokorɛ wɔne obi a wɔwi ase wɔntumi ne obi adeɛ ho nokorɛ nsonsoneɛ bɛn na wɔn ntam nsonsoneɛ bɛn na wɔn ntam okristoni a wɔse ampa awurade agye no awurade tene mu na wɔntumi ne obi adeɛ ho nokorɛ wɔntumi ne obi adeɛ ho nokorɛ ani pere wɔ ne mu nkɔfoɔ wo nsa wɔkeka wɔpene bɔne nso ɛne obi a wɔwi aseɛ a wɔno nso yɛ saa nsonsoneɛ biara na wɔn nyinaa ntam na wɔse yɛbɔ mpayɛ na soso nkronkron hyɛ yɛn ma na yɛn tumi bie na onyankopɔn paa yɛbɛsua ɛno nso papa sɛ nko a na bɛtumi nipa kɔ heaven papa sɛe nneɛma pa a yɛn nko a sɛe na bɛtumi de yɛ akɔ nkwa mu yɛmfa asɛm nto yɛ akoma so adeɛ nyinaa so tomfoɔ ɛnaasɛ kɛseɛ ma wo wa woyɛ kronkron awurade yɛnim sɛ wo nko a na yɛ otemmufoɔ na wo na wohyɛ mmara na nneɛma a waka sɛ ma yɛnwɔ no nyɛ baako pɛ ɛni ne sɛ yɛnsaa wɔ adeɛ na awurade yɛtena fadifoɔ tenabea yɛdi fɔ ɛbi sɛ wo a woka sɛ miɛnsaa wɔ adeɛ na woka sɛ miɛntena fadifoɔ tenabea saa na wokaayɛ awurade sɛ ntimi ne obi adeɛ ho nokorɛ a ne mpo yɛbu yɛn ho sɛ yɛnkɔ abosom so nti no yɛdi bi mu wɔ anim a wo a woka sɛ miɛnkɔ abosomfoɔ ɛna nte abosomfoɔ no adunusifoɔ no wɔn na aka sɛ ntimi ne obi so adeɛ ho nokorɛ awurade sɛ yɛbu nkurɔfoɔ kwasi yɛbu wɔ yɛn mu na atamdedie ɛne nneɛma basaa bi wɔ yɛn mu a awurade pa ɛnim sɛ wobɛsɛe yɛ biko wasɛm no ɛde sɛ nkɔnsɔnkɔnsɔn deɛ obɛdi ne nyinaa soɔ mpo obi a wɔ mmɔde no ɔtie wo da biara sɛ biribi afra no abɛrabɔ mu a awurade ɛsɛe ne tenene no saa na wɔka no wasɛm mu sɛ obi tene mpo na ɔyɛ mumuyɔdeɛ a ne tene ntɛmɛ nyɛ ne nkwa bio ne tene no ase agu ne mmɔ mbɔne a wɔyɛ akyi na abɛgyina so asɛ nipa no awurade ɛbɔ mpayɛ sɛ wobɛhu yɛn mmɔbɔ ɛna ɛdi ka anya ntoaseɛ bɛ sɛ sɛ nyɛ bɔne bɛbrɛ nu a wobɛkɔ bɔnsa ngyem ana wobɛyera a sɛ nyɛ sɛ nipa no ayɛ bɔne bɛbrɛ nu a na bɛma no ayera ne mmom adeɛ a waka ho asɛm baako pɛ koraa sɛ onipa yɛ a wɔtɔɔ mmra ɛda ho asɛm bɛbrɛ sɛ na wofiri aseɛ kyerɛkyerɛ yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ awurade wɔ anim no yɛnhohoahoa ho nneɛma bi ho nneɛma yɛbɛdi ka yɛ pansa awurade nim sɛ sɛdeɛ wakyerɛkyerɛ yɛ ne obi a hɔ biara anya ntoaseɛ ɛsiane sɛ bɔne baako pɛ na adame yɛ wopam no firi adi ntom sɛ ɔmfiri wɔ nkɔ na ɔmfa woturo nto hɔ ɔmpɛ nkwase asɛm ɔmfa ne die ne wɔbu ama wo bɔne bi wɔ nipa yɛ a wɔnim deɛ kyerɛ dɔɔso bebree ne awurade no anka ho asɛm nɛ yɛbɔ mpayɛ sɛ hu yɛmɔbɔ ntimi ntena se kama ɛwɔ anim ntimi nkyɛke yɛ ho yɛmfa wasɛm nkyɛke yɛ ho da biara ne yɛmfa nipa no ankyɛke yɛ ho yɛmfa nipa no ankyɛke yɛ ho nsɛmpa ne bɛka fa yɛ ho ɛne deɛ nipa deɛ ma yɛ ne mu bia wobɛsi yɛkɔduru no awurade ka yɛhu no saa ne yɛkɔduru hɔ ne yɛtumi anya wayɛ yie hu yɛmɔbɔ asafo awurade na ɛnneɛma bi yɛdi ho fɔ biribi awurade aka yɛ simtɔ bi wɔ yɛn mu a awurade yɛtumi ahyɛ ne ma biribi wɔ yɛn ho n'anya nso a yɛtumi atwe yɛn ho afiri ho ɛsiane sɛ nyɛ bɔne nipa bɛyɛ bebree no a na ɛbɛma wo bu afu no
na anya se obeya to aso na me wabuafo no ni mu ade ba akopɛ kura no ade be ko sayie mu sakra ba de pa na hu ntimi enkan ma na hu we ntimi ntena wo mu sa ankosi ase yɛda wase wadom kase nti amen na me de ya command me sama me ni obi ade ya command me ntimi setumi ase bibeba ya hwene ya nyangopa sede na yekura mu ntimi nkura mu bio nipa bi ba wiase na omoni aten o me kala te nipa mo nwene ho awariye mo nsam enso ye ho adie mu ntokwa no ne ade nyanso wo yo pa ati ase se Paul say mo mmra mo wansema mu kunu I command you wo sha se oba bia be na wansema ne kunu I command ene se we mu busu pa rade mra na wabusu wo de nyade me se wo kunu de o kala kire wa onwene ho wontenim kan nkira se ne so wote ense mebre wo de nyankopon de wa sha mmra ma ho nyankopon sha mmra ma odi fo fi juda no one day one say okwa enedi enum su that says the Lord ye be sorry abompaye mama ye sorry bibi baba ebetinu am ye kura apu nyankopon asade obeja na yira ko ware wofro abusuya betu wofo enamfo bebam nanso be very careful the command you everybody else man asuya for catch am say mokwa monhye obi an okwan sa mo onso mo breti obi mo say mokwa monhye obi an okwan nsu obi an so monye so ya sam kase pa na okwa na mkohye o monse no mo a na kohye wase wonhye no enya sam kase na makase na ma se na de wo say na de uni pa kwa wonhye na me tia no so wonfiem na eye command bi o ye command sa de ade nya command wa mo se mo nje wo bia nanso sa bra no na bonsamba so wahwe bonsamba so wahwe pa nipa bia ofere wo mo pa na e ba sa de wo de yango pa samba to nje no wa de e ba wa ye de nipa pe wo want to you yes we yango pa ma na masa go du be sa na e dem pa wo ye wi ase mere be ko da wi commands you yango pa sa de en yango pa ba ka kira da ma se dua me hye wo se enie na wadie Adam dua mia ene futu na me ma wo na futu ene kasa kire me hye wo se enko eni bi na wadie nyango pa commands you ewadi ashodie asembia ba me pa ko nyango pa ni won pa ebo mu yam pa ko nyango pa ni won pa ebo mu ewadi ashodie o e ka bio e ka tse bi po lo se ma san energy ma oni di ba dia ba ko no nso ma onu ma nso na ebra bae ana san na ba mu ebra bae ana san na ba mu baba kure adani afa asari akonko no ho emre mu ati ba wiase a abrabo mu ya dendenti a kuku ya da sa wo ye the commands sadia awo chira ba yesia no a ebi ya mesomba toncha yesia ebi ya mesomba toncha yesia what I want to you ani obi na aisha mra ma wo ani o so ko na command wo na ewurade nyam pa ansamwa so ba nyani kuru wa ba wo nyani kuru ewurade ansamwa pa kizo foyam pa kwa ma ko paso mare a piece of whatever kwamba akupaso ware ewadi asamwa ti asie na peso na ba kwanja asie na ni wo so na se nyango pa ni mo nyam ara no ya wo be sufu America for dia na awadi asamo dia ubusu dia no wa ti dem pomre wo brem pono mira
One was what Cassan was Samurai. Never a dear conscience yet. The commands. We are supposed to look around. The beer on our pedia. I said, I said, yet with our Mayano. Put your head and go for the Omoya. Any part but the Omoya. Everybody said, yeah. Everybody said, yeah. Everybody said, yeah. So we jaw here. Who's what's the over? Who's what's the Zabania? The big show class of Bani Buadia. They would be a channel. About a present yet. About a present yet. Who couldn't be out? Who could want this Kanya dead? But the car was never near anything. Any part to buy that? Any part to buy that? Everybody said you. Everybody said you. Everybody said you. Moses, go and command the people. Don't go and advise them. Don't go and beg them. When the Basha was someone say, we could say, Moses commands and go unto you. And but slow homo. And but no one then slow homo. So almost someone can say, that's almost someone that can lead the people. I was so very confident on I will come inside. Oh, that is a word of command. Word of command them for sure. Oh, the word of command. Everybody said, now send the cooler to me. Paul said,